Thank you very much for choosing this channel among the millions out there. We really appreciate you for visiting this channel. As you're about to watch this video, it is only two things that is required of you. The first is to subscribe to this channel and click on the notification bell so that anytime that we upload a new video, you'll be the first person to get it. And secondly, kindly share this link to a lot of people as much as you can, to the groups on all the social media platforms. And by so doing, you are helping to grow this channel and then also motivating us to create more content and then bring in more videos. This is an inspirational channel, a motivational channel. So kindly help us to advocate this channel to a lot of people. We are much grateful. Once again, thank you very much. That was it. Say channel we and in pray what you say opposite ocean. Channels be bring oh asempa kafo be bring oh. Nanso so in pray dear what you say channel we say opposite utie onyame anu asem. Nanso ade ba akopɛ ene yesre feel. Sa ade no say bomoden na channel yi say unsubscribe ya bomoden subscribe. Send ye be ya de bia ye the video etu a wonsa ebetimi aka. Ye toso biem e pauchew e ya share the video from any people bebre no munya bi nhwe eni die kwanso. Na se we sa nyoma we ya edimaya eboa yen e ma ya hye mu tre e ma yetimi nya nipa bebre. Ye toso biem e hye ye nkuran se ye nkusua na ye nye video na ye mfamro na abre ni do nyina ro eni woni nkita so. Nti edawase se obeye dia mai asundwem edawase bibre nyame nshira bibre bon sam kase familiarity en mo nyam kan odin no Jacob tumfo dawase na no payi bra na bedi hene odom no homo bra incident amen papa Ruth chapter 1 ohene ne hyemra se efiri na akro de obi abesum na Nebukadnezar nyankopon se wontimi nsom de a ene wontimi ne ntena krom ho ye wonkra kro duam enkra fotimi hyemra se ye omanti bi wo ha wontimi monwom wontimi nye dede omuso mu di homo amen o ori oye be ma kona koyi dede na hwe na Nebukadnezar kan bi na mrenta miensa bi sori ginai say nana en say krasi ye bebua de wo kanu na enhyen say de yemua de opesa wo kanu ne ene wo nya adwene oso okay mi wo tumi ya buru tumi nyina so but no num say ye wo tumi mu tumi difo edai e wo ho ye wo tumi wura na nkasa edai anopa tumi wura no ne na ase na wo edai owo enti wana kwa ba ko ba sa nana emrante mensa bi de o mani nso ade no mo de o mu mu o mo so mo fa wonya twe o se sa ane mo nsa mo bed ne ya hwe so mo nkoto nsore me de a o mo sa bo na emrante mensa gina o se mo mfo mo kogu ne ojafunu nunu na oja ne nya dai na mo mo oja ne ennore ne ja ne nnore but sana ne wura fi se o Jacob tumfo bi wo ho a so na mo ojamu o so na mo nsuo mu so na ma yorohuo mu so na mo yaw mu ono nenam amen atin komona se ono nenam enti mrasia miensa ne de no munim se Jacob tumfo no be hia mu ogyamu ho anopa Jacob tumfo no on hia wo ofo na mo nsisi yie je sefata wo no on fa ma wo so abo potafo na asidi e
Mami, come akoma to yam. Ya na menim papa na meka no ho asem no. Menim no. Amen o. Menim no. So nim no dia. Ene e mo bi mfa adwene bi ntu tirim se papa we na odi na chi no. Amen o. Na ba ho ya ayefe. Ho nya fe. Ayo patafo nyame a. Ona san na ne sebre. Ona oben ni se ya. Na ho bon sika. Bible say abro mu duru jani mu no. O say anya nipa miensa ana ado nkoto jani mu. But ye hu nipa bia ne tibia te se Nyankopɔn ba bi. Ne tibia te se de Nyankopɔn ba bi. Amen o. Won say na wona mana ho aya hi. Won say na mana nipa amfa nipa mpeso mbeben. Because tibia na kwa te se Nyankopɔn pa bi. Wo tibia na se o patafo ba. Papa we de me ben say ya na me kra ho ato no. Ano pay mpese me ka asem bi kire wate. Se ben papa no. Na akoma beto yem. Se tibia de se Nyankopɔn ba bi. Amen. Ruth chapter 1 verse 1 was say na atemufuo bu aten no mu no. Ekom ba asase ne so. Na obarima bi a ofiri Bethlehem a ewo Judea ko se orekotena Moab asase so. Barima bi a ofiri Bethlehem a ofiri Judea asase ko se okotena Bethlehem asase so. Aye hoho. Ono ne yere ne mambarima baanu. Ono ne yere na ne mambarima mienu. Obarima no din de Elimelech. Barima ne din de Elimelech. Na ne yere din de Naomi. Ne mambarima baanu no din de Malon ne Kiron. Woye Efratefo a wofiri Bethlehem a ewo Juda. Na woduru Moab asase so. Na otena ho. Mama, anopa mama kan jo say. Wo de onya opportunity o. Aba betena nwunu na se. Tena ha ya wate. Tena ha ya. Me de me tena no me hu faso ewo mu. Ti tena ha ya wate. Na hote obi be da timi akun. Obi da timi abodua. Tumi wura na ankasa na dey na anneti ha. Emo bin kansem bin kire ma on firi nyunu na se na firi nyunu na se abaye mobo. Ya tena se. Na hwe mo firi nyunu na se ko no, hwe mo abrabo na fatoto abrabo ho. Bo se awurade no wa dey adi ni yiye. Ana won tia se 26 years in ministry. Me yes for 26 years ni o. Me kan okra choma me hia papa we na me ne mobrofo. Na me hia papa we no, me hu se makoma aye dey ato me yam. Ano bembe me hye unkuran, se tena papa ne na ase. Timi hwe me sa so for me se papa. Se be ye wate. Ka se me ye. Enti tena sidi. Amma kombi ade o mansam bi obi ka pamon free na wo sori free ha obaye mobo enkrofo bi no mu wo ha o mu sori free anso mu hia no mu do mu hu sie ana meboa ohun wa no de ne ho asie ampa so de ne ho sie eso de ne ho sie enti Mr. Shadrach Abednego ka se nana se Nyankopɔn atimi amagi akora no a opatafo nyame de ye wire mfiri da yenkoso kankan nyame da yenkoso kwaku firi da yenkoso mtina mai da enti ensum obi ada ba bia ba nkoso na tena ha na fa hodie no ogie beye dey beye odia na afa na nipa bi hu ada asa so mirika mo dwane baba koma na Elimelech na Naomi kunu no wui na eka wono ne mabarima baanu no mienu na woware yere no Moabfuo mu Moabfuo mu oba din de Orpa na oba din de Ruth na wotena ho beye mfi Ruth na mpesa me kan ho asem kire wo na no pai pesa me kan Ruth ho asem kire wo na no pai wi o witazo nyina so ne Naomi beko nyina na nya bibia o ohun se hona ni nhira ya den ewo o kan akwa akosi ase na bonzo baka jo ko hia branch bia na friend say Boaz
Boaz na ye sikani a o krom ho. Amen o. Enti ababa wani hu bibi mama wa hu bibi ntina wote ya o enti kawano tumi na ya dai tana hadin kawano tumi na ya dai media meka na papa ndie menim no ono de na pin wo se kura ye sika papa to asoma ya ena verse 5 na wombanu no Malon ne Kerion ensu wuhui na eka oba no nko ko ne mabanu ne ne kunu no achi ena wo soreye one ne nse no banu no se orisane afiri Moab asase so akọ efiri se wote no wo Moab asase se Awurade abehwe ne man wote se Awurade ayedai abehwe ne man ena no pai opatafo nyame mra mehwew na oba behwew soso opatafo nyame ba behwew amen amen o amen akom kakra wonam mu ndio ma obi aka asem bi na wafiri papa ne na ase ana ogina ba bi na woto mane na opatafo de maame ema obi antwe mfiri ha wo akom ba ya na o mini ne kunu sori se ye ko he de koto wo mu omuduru wa na papa ne wiye na bia chi na ne mamie no so ye den ewuye nti kwa akwa na boa na asa amoa wo yen kasa ba bia first ba bia ne ye wo no na te se ne wo ba ha so te se amen o na kira sa ha ye den ahaye amen o amen mi dia mi utwa mtikura ahaya na mewu ada amen o mi ni ba bia akọ because ba bia mo ne kom wo ho ana Awurade ye madum yi mi free kom ni mu ana ode me abasa me metena se na mi ni di endi esa me mu se jimifo na mitimi didi kwa akire me nya mu se nyansani da amen wa ba hu se nyansani no wani be hu se Kena ne go no bato na pa de nya dai ensi ho da eni ba bia ka sa ya nu ye ho enso aye too late mama ne nya too late ma na opatafo nya meti ase amen opatafo nya meti ase amen won hwo ma amamie nu ngu won hwo ma okunu ngu won hwo ma iri ngu eduru dia de obesori akasa ma okunu ayedai atena se amen amen o amen o opatafo nya meti ase tina o metena ase a na nka bia ye o but I think so di na fuo bi achi wo di koma na di na achi sometimes we baba pa na cha osi nya abotre obi wa na na bu ofu na otwi afaso na okọ sa kwai wo di ekọ na o hwe koma na di na sa osi mi ntimi da bia amba opatafo se me nkọ da bia amba o se me nkọ me dia me kọ me kra mi sie bi kọ na obe nu hu na awere ho na wasu afaba duru obi nya papa ne ncha na nka ba sa ye na ba sa ba because na o mi nyanko tena ase na so na Awurade botae bi so wo ho ma obi wo ha ye so kofa no de ne ba na botae ne ye de abam na no Bible so bi ka say David di ahene ne wi no so bi da so wo soro fi ana ene mo nkofa ne mra na menya na doye no obi wo na Naomi botae se na so kofa ne de ne ba o de ne ba no obedi yi eso kofa obi na de ne ba because the Awurade di ama no eso so ma obi bi amen o to asoma ya papa na ofiri de oho afa ofiri de oho no yanko na ntantem na ne nse no banu no ka ne ho na ne nse no banu ye de ye ka ne ho na osi kwan se oresane aba Juda asase so osi kwan so de ba Juda asase so na Naomi ka kire ne nse no banu ne se Naomi ka kire ne nse no banu se wonsane nkomu nuanom fie wonsane nkomu nuanom fie Awurade ne munni no yie Awurade ne munni no yie sade mo ne awufo no ne me adi no yie sade oni awufo ne me adi no yie no Awurade ne wunni no yie sade oni awufo ne me adi no awufo mo ba de papa bi de maye adia na wa awufo ne ati asefo bibia nya dai eni ho mama me si manya mistake o entie de obi ka o na mrantia ne me so ma tie de na obi ka o no mu ni nyame o mo ya dai o mo som no be ko ne ya ka kiro mu se men kuto sori ade bia se Jacob tumfo no dum de na da o mu tirim
omo je na da omo tirim mama bonsam de ade ma wano pa me ka cho so obeje na najo abra oni nni ho so na obeye de obeje ye ba opata for de ade ma wa eto kosi da odi ade ma wa eto kosi da papa yanko ebe ponse si e awurade ma munya atena yie awurade ma munya atena yie mukunu no mu fie na wɔfee wɔnano na ɔfe wɔnano na wɔma wɔn ne susui na ɔma ne susui na wɔka kyerɛ no sɛ wonim bibi me se obi afiri ha ɔtumi tena se no wɔ su sɛ me hu yanka I hate too late ama ɛma no yɛ too late o ɛma no yɛ too late wate nwenta so adi nkunimdie ba amen because 26 years esu a me hu papa o se he bra tena se na se ba kwada bia me kan wiram fidan se papa ne se wo this all person nante form se na be nante ampani ampa me nante form da na wo so be nante form da wo nante form da fi so patafo nyame ye dai etia se amen tena ha wate metufu se tena ha ase bone ne papa nie ba de me de metufu se fa papa Mary Martha wasi worua won se me nuan de osi unchen saa me yi me nsa no de ama we na nka won so twitwa je na biri ade ba bia do nye je na asem je na utwa mfa so ba na wonya but manya asem bia menti bida wase wo de wo no yi de ye o Mary de wo no yi de ye mama wo no yi de ye o because me so when that so say ne akom de o kakra bi a e kina obedidi bebrebe sa na opata for ye na adwuma ya na obie kwana to ma so didi bi na odidi saa nwa sa o de answer o de obeda o de da o da wi asoro na didi amen o na wo mpawi wo so se ekọ no ho a ene ekwai amen o opa ye mi egere so mo nkọ no mo nsamra na speed o mo de beba waso ofi na no yanko aja na wɔka kyerɛ no sɛ dabi ya ne wo bɛsane akɔ wo manfoɔ nkyɛn me no bɛkɔ wo manfoɔ nkyɛn aha na Naomi kan sɛ mema monsane o me sɛ me to me ni abusua nyinaa asa me kuna wu me ma mienu awu dia mu di machi ma bia ne me yam bia mu o nti monsan aha mema monsane adɛn na mo ne me bɛkorɔ mmarima da so wɔ me yam na wabɛyɛ mu kunu no mu anaa mmarima da so wɔ me yam anaa na mabɛyɛ mu kunu no mu anaa mema monsane nkɔ na munyini dodoɔ ne na munya kunu munyini dodoɔ na munya kunu sɛ me se mewɔ anidaasoɔ mpa na menya kunu anadwo yi na mewo mmabarima mpa wobɛtwɛn wɔn akɔsi sɛ mobɛnyini anaa wone bibi ɔpatafoɔ na ayɛ akora kɔtim ayɛ panini ɔse afiri bibi sɛ abrabɔ mu ha jump ɔhwɛ wo saa na wajampo na wokɔ saa mmerɛ sɛ menyim anadwo yi na sɛ mewo koraa no a bɔtumi aware wɔ mu anaa aha mobɛtwɛn wɔn akɔsi sɛ wɔbɛnyini anaa aha mobɛtena hɔ a morenware anaa monware anaa kɔ dabi mema na me na awie me bɔne saa no ɛfiri sɛ awurade nsa afiri adi ɛne me adi ne bɔne so but wokɔ no kra awurade deɛ na afei deɛ wo sɛ awurade nsa afiri adi ne wadi ne bɔne so awurade wɔnyɛ saa da amen o nyame ne tirim nya din sɛ deɛ ohunu no
Ah, na nyame be na ne tiri mu ode a wo se mo kɔ prayer camp akɔbɔ mpa na mo ba ka ndem nyina de ba hwe ase nyame be na akɔsom no enye Jacob tumfo na ɔno ne tiri mu nya den saa ne tiri mu nya den saa sɛ de wo ka no twɛn na wantwɛn abotra na wanya ɛna awie wo saa agya kɔ na wɔma wɔn ne so sum bio ɔma wɔn ne so sum biam na ɔpa fe na sia no na rutu deɛ ɔbataa ne ho ɛne anɔpɛ ho na ɔbata ne ho anɔpɛ mi so ho na ɔbata ne ho amen o ho na ɔbata ne ho anɔpɛ yi ɛyɛ ɔpatafoɔ amen me ka se me wura dem a hiti bi a me de ba ha papa hwɛ me saa wɔ se tena se din amen o Once prese family. Not for you strong and kind, mighty heart and a brilliant mind. Generosity in every game, change the world in your name. Every day you rise and grind, lift us up, leave none behind. In your shadow we find the light, guiding us to better heights. Oh, platform to the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. Oh, you the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. In your presence fear subside, kindness is your greatest pride. Every battle you fight to win, bringing hope time and again. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide, bringing hope time and again. Oh, platform, you the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide,